Na Aduana Stars nso yɛ business o. Yeah, Aduana this time ɔmo yɛ business. But mediama for Kevin Obin, the truth is, ɛni kwan sɛ Aduana ma no kɔ. Ɔre ntia. Aduana ntumi rely on Bright Adjei next season so ɔde bɛpɛ league agye. Although o Emmanuel Mafo, but the combination of Kevin Obin and Bright Adjei and Kevin Obin ne Emmanuel Mafo no, ɛyɛ na ɛtɛli de kyɛn Mafo ne Bright Adjei. Afei na Bright Adjei ɛɛba ne Mafo bɛbɔ bɔ ɔmo mɔ ɔda. But obi a wabɔ team na nya experience with these two players no ɛyɛ Kevin Obin. Ɔne Bright Adjei abɔ pɛn, ɔne ɛɛ ɛɛ Emmanuel Mafo abɔ pɛn, nti onim how a ɔbɛtumi ne ɔmo mmienu nyinaa no ɔho acollaborate ɔ upfront hɔ ama nneɛma awɛke. But ɔka sɛ ɔnkɔ na afei na ɔbɛtoa deɛ a, na sɛ this year no ɔbɛyɛ matemakɔɛ, ɔmpɛ league na agye. Nti no ɔwɔ sɛ wowɔ proven striker, wo proven striker paa ɛwɔ Aduana Stars team ne yɛ Kevin Obin. Yɛn nyinaa yɛhu no, Kevin Obin, the last two seasons at Aduana Stars, wa prove sɛ onim bɔɔl no bɔ. Asa ɔkɔ Kɔtɔkɔ. Ana nyɛ ɔno. Emmanuel Minta na ɛkɔ. Oh, Emmanuel Isaac Minta. Minta Okay, rather. Isaac Minta. Ɔna ɛkɔ Kɔtɔkɔ no, but Kevin Obin deɛ, ɔbɔ Aduana Stars, wa prove ne bɔɔl no ɔbɔ no. Ɛna wohwɛ how a osi ni, onye obi a like ɔhyɛ goals no nko a, but assist ɔde bɛma wo de wobɛsi abɔ pass, but ɔyɛ very dangerous. Amirika a ɔde bɛ run, I remember atete ɔde ha se fa mu dɔma Even yi against Kɔtɔkɔ. Even against Kɔtɔkɔ no. Ɔmo akɔtɔkɔ so fa. Sɛ nwura nsu mu mfifiri ɛte ɔmo da ade ne nya ate. Saa da deɛ ɔmo brɛ pa. Faase pa- eti Kevin Obin ne deɛ nye player so ogya no simple saa sɛ bia na pɛ sɛ ɔgye league ne next season deɛ a, Kevin Obin ɔwɔ sɛ ɔkɔ so stadium team no ɛbɔ adwuma wɔn sɛ players ni bi ba Denkyi mu no, Denkyi, he was a part of the team a Frimpong Amanso de gye league no. Owie league no na onya wafa to Tanzania then And I believe say Hearts of Oak kura ɛgye. Ɛgye league na ɔsan ka Na ho. ɔka ho. So ɔyɛ very good player. Ɛna ɔwɔ experience. Ɔwɔ experience ɛwɔ so league no. Nti no Aduana Stars deals a ɔyɛ no this time Oh, ani yɛ very good. Fantastic. Ɛyɛ fantastic a ɛbɛboa Sɛ team no. Gregory aba. Gikɔ Robin Sɛkyɛ, Gikɔ Mizak afiri yie. Yeah, mu nyinaa ɔmo ate. nyinaa ajoin ne team no, a very good deals na ɔyɛ no. But ɔmo make sure sɛ deɛ ɔmo a ɔmo wɔ hɔ daadaa no, ɔmo a wɔadwa, ɔmo a ɔmo kɔ no, ɔmo a ɔmo ankɔ, but Kevin Ɔbɛn ne deɛ mani stay, Bright Adjei mmra mɛka ho mo attack ne nye hu. Yɛn fa no sɛ wa start Emmanuel Mafo, Bright Adjei. Fantastic. Obi a ɔbɛfiri bench aba no ɛyɛ yi dɛ sɛ Mizak afiri yie, Ɛba. Kevin Ɔbɛn anaasɛ ɛwɔ ho. Nti anytime biara obi firi bench ba a, o bench no nso yɛ dangerous. Adeɛ baako a ɛboa Basa team no last season no. Yes. Na ne bench bench no nso yɛ very good, very solid bench sɛ deɛ ofiri bench ne ba no kwan no ba wɔn Ferran Torres ɛba. Ɛba, ɔbɛhyɛ goal. Ɔbɛhyɛ Fermin goal. Lopez ɛba. Ɛba, ɔbɛbɔ abɔ ne yie. Daniel mu firi bench, Gabi mu no eti ɛsɛ ɛboa team no. Eti make sure sɛ wonya quality players on the field of play a wɔde wɔn start no, na wonya quality also on the bench. Anytime bi a wɔn bɛba no, bɛtumi abɛyɛ adwuma no pɛpɛɛpɛ te sɛ deɛ wɔn a wɔn bɔ no. Nti deɛ wɔn awie na sa deal no so na wɔyɛ no, woyɛ very good deals, woyɛ moves na yɛn nkyɛn hu sɛ last season sɛ yɛn nkyɛn hu wokɔ fa a former hwan hwan hwan, former hwan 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 ewie na wasan adwa mu nyinaa kwan ama mo kɔ ama ka ka sani nko a, sani nko a na am sɛ otumi prove yie, prove yie. And ɔne Emmanuel Maafo mo na ɔmo tumi prove yie na ɔmo aka o, ɔmo aka nyinaa, Latif Bamba mo pate ho a mo mu nyinaa nya adeɛ mo nyinaa san akɔma bɔ ka. Sɛ mate sɛ mo pɛ Dana Blessing of. Dana Blessing no n sɛ baabi a wadorɔ bi akɔ no deɛ ee. But oni bɔɔl ni bɔ. Bɔɔl deɛ onim bɔ n sɛ Dana Blessing de no na ɔsɛ nke wie time a mo drop bad. Yes, na ɛhɔ ana nkɛsɛ na. Na ɔsɛ nka dua na sign wɔ because hɔ na ne form no wɔ soro. Oh, yes, but ne wɔn sɛ but before sɛ Bɔfo ebe wie season odo Bɔfo wei, but na ne best player ɛyɛ Dana Blessing. Yeah, ati sɛ de Emmanuel Antwi Olympics ewe no na ne best player Antwi. So sɛ Bɔfo wei na ne best player yɛ Blessing Dana ofa na I don't think say ɛba saa. So Aduana Stars ɔwɔ sɛ ɔmo ama ne da hɔ na ɔmo yɛ good deals na ɔmo make sure sɛ ɔmo nkɔfa ɔmo nfa ɔmo ne ntu sie na anim afo so ma Kevin Obi nkɔ.